Nyom aduasa miensa. Atrenefo momfa anigye nhuro Awurade mu. Ese wona a wotren no se woyi no aye. Momfa sankuo na Awurade ase. Momfa sankuo a eso homadu ntono dwom. Monto dwom foforo ma no. Mommo sankuo ye nka ene ho. Na Awurade asem tene. Na ne nnwuma nyina wo nokore mu. Odo asentene ne atemuo. Awurade adoye ahya asase so ma. Awurade de nasem na ejo osoro. Na ode nanumo honhom yo emu asafo nyina. Oka epunso boa no kuo. Ode ebunu sie de ehodo. Masase nyina sofo nsuro Awurade. Wona wote wiase nyina mfere no. Na ono na oka ebamu. Ono na ohya egina ho. Awurade ma amanaman agina dane hunu. Oma aman adwene ye okwa. Awurade agina de egina ho daa. Na komam adwene wo ho ma awo ntotoaso nyina. Nhyira ne nkrofo a wonya nkopon ne Awurade. Ne omana wayi wonde aye onoara na pegyade. Awurade firi soro hwe. Ohunu nipa ma nyina. Otenetena bre na wohwe asase sotefuo nyina. Ono na onwono won nyina akoma. Ohu won nnwuma nyina mu. Ohene biara mfa edom dodo nni nkunim. Obrane mfa ahoden kese nye ne ho. Nkwagye mu oponko ye adehunu. Na womfa na hoden dodo nye onipa. Hwe, Awurade ani wo wona a usuro no so. Ewo wona a wonani da na doye so no so. Se obagye won kra afiri owuo mu. Na wama wanya nkwa ekom. Yen kra twen Awurade. Yen boafo ne yen kyemne no. Na ne mu na yen akoma beto yen yam. Efiri se yede yen ho ato ne din kronkron so. Awurade, awado yen tena yen so. Sede yen ani da wo so no.